Ayi ade boko. So for mama, masa mama de buy abrabo mu komo. Ma ne so kakre. Brabo mu komo nso aye krado yetie. Ba show na me ko school. Na me mama ye kwiani. Nti bedidwa kakra. Ye nyina ye tie sompa. Amako intos banche bode. Ti didi mu na mnya 20 years. Na be ma bi ehu me. Ono so no yem schoolmate sa. Ene ekoye mpama gudi. Now how many years? 20 years. Ane so de na wadi bida. Awonu ne obreki mu afi mu ti mu ahoma. Ayo. Asere. Owuro kase. Ba jonti mpama gudi e ba. Ena eba PM. Mo. Nti ye continue a yenyamienu. Ba me wo bapanyin no. Mitime kotena ne honum na maba me momi ho. Na chese wanye onye ho ade. Wanye me ho ade. Ayo. Ti me kwa sa na nyamienu. Ena ntu ama na ba ko no. SOMPA FM. Oko 3 years. Ena odi free. No. Nti ma won twetwe desa. Ne so menene wo ye na. Bema bia so no so obi humi so ana. Oko back. So mo be we wa no mo adwane. No mo adwane ko. Na. Ti me di ho yaw. Ewo ho. Oba fe te se o. E ha me pan so. Ye den na sa de ne ba ye fitin ya no bi be we wa wo ko. De be na ejeje wo. Ya ye we wo ye adwane a wadane kaka ya ye wiwe ya no ma yi gudu a ye adwane no. Ba cho me de me nyama ma ne bibia. Chese me no mo na ante kama. Me no mo kasa kama di nkomo kama. Adwane me nimye me krokro ma. Krokro bema. Krokro bema. Me jeje me ma so. Enso me nim die beba. Na oko. No oko. Ye nyina ye tie sompa. Ba die wo mu say of mame. Ye chen say me nene enhia ya. E wo suban a wo da na de de kire me. Ono ni hia de asetena na ye kama. Wo fe ho a na wada ne bronsa mama no ye nyina me ba ye ma sabi wo ho na niema nkoyi a wa hu sa de die akosi akuma no aya wa mu edi wo mu no niema edamu turodo aya edamu turodo ana won se bi wo ho aya na ya de ensu wo mu o bi wo ho a e freno ayi ebi mpoma ebi mpoma no ya na senti ginamu o mema no mpe ne ye wo baba so kenere no so ya ne soso ne ye wo baba soso ye wo baba so apia no ya na wuti ho nyina mema no ba ya na wo mu adwane na Dr. Amuzu abeso mu a wotu sa wo ha na se amaye unyi ni se ebe mu Amuzu aduro ne mu awo wese na mu de abewo mu ne kanisa anase de ebe na hawo na ususu se tumi bi atuna ni tes asiuso edura na jo papa no berew dayem eno so ya wo yesa na fe wo pam wo mu bi berew anajo Ende etwa wetwa ba first de na wo foko pa wo so wo so no wo beto so same mau ende etwa etwa ya che etwa ya kra che de 1 year mu papa no me wo so anajo oba entokwa na menene ko wo daye mu a na che se wakrim na hwe na wode ne tadua no a ya wabrem no bachi ya wode ba so no na wode na ade ne nsem hu ne jimi no wode na ade sa ko e ba try order in court na me ma se na me ba fefe ma mbro nyini wo mo arewo adwane agya wo yi asere ye abaya konsewate onyamene wo bo afo homeso nti edie na asi die na sa wo hawo no de abrewo wada wo ma yes any say menina ma sa me ka say for ememe na me hu bi Facebook
Be my Facebook. Also wo Dubai. Oh fine. Minim say ja me kwa akoso ahwe say bia yes. Aya kasa den kakra why? Ba che. Me say me kwaso ahwe minim say bia ebeye yi. Na be ma no Dubai. Oh Dubai. Okay. Eye video call ni ade. Afi also open me naked video. Video. Enko mle nyina so a yenye ses. Phone so. Nam so me there sa den and your friend bogus no your friend fe ho na me hwe. Dwumom didi mai wa ne do anajo a wadru fie. O dem fe ho na me hwe. Fe ho na me hwe amugu abruchi o fe ho ma me hwe fe ho ma me hwe. E de ne ye fe ho amma hwe. Hey, you triggering. Yo, kase oba pa. And I'm sit there bia no die. Minim sa de ne ye nti mi hunu ne ye. No so obechem nti obeka beka na so say me dem hu nti bia no say odomi ade nti na menye odo asede anyede enchire na so me yama na me nene eye first day me ye wie ye no me wie na me ho entene me na mo ye ne say me nya sunsuanso mo ye ne say kire ye mu e to ma me wodo wono kire me say me mfa me nsanso so wonofo Ode ni fa ne beso so no na ade benkum no ewura wase na udi ewe na chese sa atam no video na se wa film a ode won satia na so ewe mu na ode ba kunsu mi ya wonofo ye nkwadai ade na mogie na chere se wono so ye video no a na wono so abrem ne de na ode chere wo eti mo modam e ba sa mo nyina se mo be yale ade no fe mu ma say say me nimu years of my me dem say me nye and was say o me nye wo be kire me nimu ye ho no ho na no den me nimu ana o kire me nti o kire me na me ye wie ye no nti me ye wie na me hu ensi me so. Oh yes, I will saneo. I say a would yeah, I say a jamine at a crony bay say. Hey, no day, no, it's up in ya. No, yeah, why a pacha. Na eno no moya die u ma tutorials ewie we tutorials ma de tutorials ya wo de mama mi sesua sebua ya na eche se yemfa ne se woni be ma da no ma se de be che no anyway no so me ha ne so me ha fe ho ma me hwe no de he na e chance na wo ho esane wo ba ya me ba show and o kira me ne de a me ye ne de anche na husane ntinesa ha no beboa wo ana enu tina me de aba ha nse me de tu e ma no fo ade wo ye na nya sunsuanso bi wo so na nka pese nya sunsuanso wo so asa hu fin ebe wura no nti woni wo kra na wo twetwe tweba no ya wo twetwe SOMPA na me ka say sa de ne de nye bie na say na wo kire me no menya hu sunsuanso enye oni me nye sa de di me ka sa kire ni me nye ma no o say ne won frɛ me kra bi mte me so me frɛ no na wo ma nuska no ma nuska me man say bibia woni ono so amra wo hwe boga ye kana papa me man say hwe and one say wo pese wo ye ho basa sa na ni feelings na wono me ha wo ablabo unya me beboa wati je se wo pese sa de na be ma bia ba ho a na wadwan e be firi wo so akọ yo nya me ne wo boafo wati aba ya nkachi kora ho ofe se bibi on so di two my one for se ni nua no my one nye careful e wo sa de no na o yes na yesu so aso se nipa ni wo kora fe wa wo be ye na ese masturbation no wa fe wa wo twetwe fa hyehyɛ no na wo kofa carrot ene niema de akowuram kobuka mu nso asɛm aba